Ɛnyɛ sɛ buku nwoma no kɛkɛ o. Wasɛ sua amammerɛ ne amanneɛ ne na sɛbi otutu a ɛne yɛfrɛ sɛ odupɔn kɛseɛ no atutu. Na mpaeɛ ne yɛbɔ sɛ wei deɛ odupɔn tutu a yɛbɛnya dupɔn asi nanan na nkɔyɛ bɔfrɛ. Ɛde firi sɛ Asante yɛnyɛ ne so mfasodeɛ bebree. Asante yi ne sɛ tutuo ntumi nkɔ na wasoma no akɔsi n'anim ayi National House of Chiefs ne wɔ hɔ. Yɛntwerɛ nkrataa a wɔnim paa. Yɛnka wɔn mo aborɔfo yi a wode to twi nso a akokoduro yɛn nananom de gyaa ne bi ɛno abi na wɔyi eti na Asanteman ahwere adeɛ nanso ewuo efura wo yam ɛyɛ dɛn yɛ wo yɛ yɛ dɛn a nipa bɛwu ebi kɔ a na ebi aba eti nananom ɛde asa no na ɛba mmeranteɛ no ma ba wɔ eti ɛyɛ adeɛ nanso wɔkɔ a na wɔkɔyɛ samampa na wɔawerɛkyire abea nso yɛnyina bɛyɛ mpanin papa ti na no ano. Wei yɛ kyerɛ sɛ abakɔsɛm bi bisa sɛ akonya so na ɔhene bi ato Asante Makoa. Yɛsie yɛ ka dɛ kyerɛ Makoman ne Ghana. Ɛno deɛ ɛyɛ dɛn a na obi wɔ hɔ ana nipa no kɔ akura ɛna ɔba ne yɛ deɛ ɔhene wɔ wu ɔhene kɔ akura etu ɔwu yi na mmom som a wasom no ɛso ɔkɔ akura akɔsom na wɔ hɔ na obi nso bɛsi nanan yɛdeɛ no wɔkɔe wɔbɛsan aba eti na obi baa wɔ ɔtɔ so mmienu efisɛ daase berɛ osebo nso bi a wɔde kan bae wɔn bɛsom yɛ no ɔkɔɛ na wei ne yɛbɛdi akɔ abasaa akɔ abasaa wae eti wei no wɔn nwui wɔn nyɛ hwee ɛyɛ akura na wɔkɔ ɛkɔ akɔsom wɔ wɔbɛsan aba na wɔbɛba ne berɛ nsɛm wɔ no na wɔasua nneɛma no bi a wɔ ayi nananom wɔ de aba efisɛ nananom no wɔn na hwɛ yɛyɛ wɔn ne wɔn ante no ɛni ampo nananom yɛnkɔnya yabosom wɔn ara na hwɛ yɛn eti deɛ wɔkɔ yi ɛbra papa ɔbɛbɔ yɛ ɛni efe nso ɔbɛyɛ samampa na wɔdan n'ani abɛhwɛ nkyirima mɛ nkyirima nso ɔbɛyɛ.